na sana na konfo ba akutimi wo abosom be 10,000 eno de ensi maame na bede na o ma ba so obi konfo ba akutimi ene bosom be 10,000 na bosom 10,000 maame na bosom 1,000 kura konfo be na so o bosom 14,000 o mo dam de na adwene ye kle ebia na o yale na o keka na nsem bisa high fever nso tim mani pa yes ha konfo ba ko woni ontimi nya bosom 14,000 na Ghana ha Omo makom tete kura na omo obosom 10,000 na 7,000 so konfo abas ayi empatam ha nyina ye konfo hene no wono kom ye nam ya kwara obosom 1,000 konfo abas betima begina ho se Ghana man me bosom 100 wait maka even bosom 20 kro na obosom akonya bosom 14,000 ada wabadam na wodo mugu hiva enani jesro kwaba nananom som na afi no eniema wate wahu na opesa woni ye che no eba ahemfo nsam efiensensam afi so yesetiti obi ka titi obi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afre line no yebetimi aba onchen ni aba beginchiremu yebetwa primpenifo ahemfo achiamefo ye na omu bedidi enkomo afre so se wo okro kituom na se wo hu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo ukrom tetesom eno ena ewo ho yebetwe apri ye na nanom akonfo abosom na ankasa nye na omo adi nkomo ubetimi afre yebeba nye na oba bedi hu nkomo mema obi biala kwaba ene na ye dey ka meso say obe subscribe to Surunipa TV5 and afi obe follow your Facebook and also your Surunipa TV5 TikTok Surunipa TV5 na wenya your programs ni bebre e wo ho na yadesua no otumi esua bebre e wo ho no se na ene ye na na flifa ehia ye ba betwetwe nkomo e de afa eye ebusua ginaye ho ginaye ene apam ene be be de ho nkomo se wo kwaji ginaye be fia yesa ko ho apamana na se ginaye ne be fia de na ginaye no ebe gina ho ye ma enipa ya tete bebira na se be gina ho ye ma ebusua no se edua na ebusua na wo firi mu a edua na nton na wo bo nton no asa kwaji ginaye be fia ho edua na ne tumi ni wo ho dada ena eye efie na nkasa wo mu na ansa na akobo nton no so no so tumi wo mu dada ni nyina aka bom edi wachi yaba bedi ni nyina ho nkomo kame ho ye nchia na na flifa na emfa ye nkomo no enhihye so nana bia boko ti ahwefo yo ti ahwefo na mienu na ye emfa ye nkomo no enhihye so medati efo ni ahwefo ase nchia obi bia okay nchia eye mkompo pani ma ade nyina na nadame pia okomkuni mechia mekomfo na naya enchebia na abeye komfo pia se de wonam kwan so ya no enche na nanom de ne be ya adwuma gidigidi pa enya sam ketwa na mechia mebosomfo kofinti pia ye frɛ no IGP ene kwadwosu nkrofo mu di machi nyina nkofo a na naso mu di machi nyina wo chia mu nyina na ejuma ko bi ene boye chiri doma na esoya sene asiridie bites omo kona asroma so side ho onya frɛ red and white powers a konfo ya obenya asiridie bites ni bi na watumi etu ne pudu akogu obi aba na nso watumi atom ena afi nso FDA nya agya atumi yide nim se untime enya side effect bia ewo ho sa na Pablo Homes nso eboye chiri dom ye papa a obobutu enkrampompo ni mantemu ono nso sa open sase wa denta ope adome bridge ho kra na obenya bi de ama upe bi ewo airport kra kotoka side ho kra obenya bi de ama e bese se obefre ni number no na otumi enya bi de ama na afi nso ope efie ato ana ope dan ahanya ne nyina no Pablo Homes edi ne nyina bi ho adwuma ewo nkran eno de enya yela kwan no ansa ofle Pablo Homes pe oba be hia na be bia wo bia no no wako otumi akwa na onso bibia tumi akoboko ediam nana mami wadaruma abusua ginaye
tete no yesi na ye wobusua gina ye sisi ye nde yenim because ye na nanom na no mo ye busua gina ye nti so mu ni hobiem nti yenim ye so ye nkoye biem ye bisa se ebusua gina ye na tete no mo ye eda so wo ho anase ye ne ba ye di ni hobiem me da se bebre ebusua gina ye no ene mere mu de ekofom enti se first no tete no first no ne yakasa ebusua gina ya obi wo ho a sika wo fie ho ebani ho eno nti ohunu suman a o hye okay na omode omo ho akoja edi omo sika no akwosesa awo sika ni nyina sanete omode sika no kwosesa awo enti awo no betimi aba na ebeduru baabi se ebia ahokyere na eyemo a na nipa ba ku bi asore afra busuanim se ade we ya ekoso de e wose mehwehwe akire okay enti obehwehwe akire no na ebia yesi yakwagie mu wo baabi sei ye de ade we na ekosesa sei enti bere we ya adu no ade sei na abetim de abesesa ama mo ho atom tete wono saa na omoye eya abusua gina ye okay nti ne tete ne ye fie bia mu enye fie bia efie bi wo ho a omumfa saa de ne nko awo ho sika ho enti bambo pe ena ombehia okay ba se gina ye de eye me kurom tano oye number 1 mia manini maami bi eba ayi man bi ba ho se wanantia o maami wo sika pa nanso edi mmere kakra bi no unsense san bibire aba o maami tie abrochire obodam ema ye de ne san ba Ghana na obewuyi okay o maami ka si ho obi antika nim na ka na tu na akopem wo chese ne ma ototo wo mo no akase nko ha nti onu hu se da bi e wo se ohwehwe ne hyebirim nti onante akira ma ye kire ne se o maami ekwaji wo firi tanoso ekwaji o mu firi tanoso na o maami ne be wo baako enti ne maami ne nana ne wo baako no ne nana ne be wo ne maami no pe ena ne maami no nso be wo no ba mu ano okay enti bra maami no wu ko ye no na maami a woko ne maami kwaje ne firi tanoso no wabeye odefo pa enti yanam saa no wanhwehwe onu na kira kwan ba bia since wonyeska na wo baba ko nti edididi mu a ne niema start se ese ya o maame no de dambo ba Ghana ena wo yesa dabi obefa akire na wahwe bi osunsum mu niema de e wo so opi obi a oyesunsum ni anokra enti otia ne na achi nante ya na ye ne nkire mu ne se ne ho beto no a gise wono nso abata no so abeye amamere sese wo ye bia ansa na saa no me efiri ne nana so eba ne so no efiri ho okay enti wono nso eba ye no e kire nse omrata no ho na wono nso ba eye tano dumase tano ho okay ema omo ya amamere ese ne fata bia nso de man ama ne boy na tiase a wanya ne fa ahodie okay enti ginaye de se obi kwaji ginaye ba fie na obeduru fie ho na wo hwe wo niema se wo niema wo ho no emwa e wo se wo fa akire na hu se mi firi ba bi sei ana ade enti na niema we etoto me sa na se wo ye ginaye famu a wo fa ginaye kwan so okay na nso ade ayede asesa wo hyebere anya sa edo sa na ade be ku ebedi wa wo nto ato aso sa okay nana titi ginaye na na ewo fie no na okase ebusua bi wo ho mu hia ginaye bambo no mo hia sa ginaye na nya no na ebo ban no
ana ye wo bambo no so nsronko ye wo bambo gina ye de obi timi di na dwuma nko ayi bambo de obi timi di na dwuma nko na beja obi timi de ne ba na beja se asuo ana enipa so si mo me ho ban ma me eno no eye bambo okay gina ye de kohwehwe ade bi te se awo sika eno na ye di gina ye de ekope bien fa bambo nshim bambo no wawie gina ye no na ade bambo ne ye de ehiem se wa gina misika se mama me bo me ho ban se enye den ensem fidi mensa okay ana nso hwe bia nsa ameto me enti gina ye ene bambo no sa na te okay wo ye wo gina ye wie na ade pe osika se mu a afi no aye bambo ho adwuma se de be ya osika sem enso hwe ne ade bia anye den ensa ameto nti no chese na bambo no gina ye no utimi de be hye ba bambo de fa nhye fie bambo de se wo gidi akọ hye wo fie yenya ne sa eno de wo de abeja soman no nti no na bia de eno de suman no ho sa na te suman no na ama wo na aduro ena wadie de wo hia se wo de beje o anase wo de bekọ wa pro bo ama wo no na waje na ono de ato ne nchen ba gina ye de yekoye wo fie obi timi kura ekoje suman se gold we ye kura mi mpese me de be mani pa sumasi me de be ma obi adie till time say no wabọ mpa ye aguso eye den se wanfere suman bia kura entwam 5 years obebo so mpa ye no suman ba betena so se wowu no okọ a se mo mpese suman no ho ade anya ya untimi mfa na se miteo ka senima se ntimi fa ne se obi ofie na ebia okokofa okosa netie edegu obi a ayuwom no ono ebia bebi owo no netie eyi ni ho bebia efom bia ni ho de bego no de gu mu bompa ya eno so hunhum timi betenam ese ache kura ye 5 years hunhum beba betenam uni hunhum kronso se wo de wo hunhum bia di na meka se enti se betenam na hu nsunsuaso bi se mpa ye na wo bogu so no se wo pesika o na unya sika no a e wo se utimi hwehwe hunu se sa mpa ye na wo bo no eno na ama wo sika sem ayedai ekosoro no na ya kire o se ebia no a na kwan we na ese wo fa so na wa de ne de ejina anya sa ebetima san adunya ebere bi a wo beja kire die no ebetima adunya ena se wuko na se sika ne kafie ho de obetena so bia na obedi wade bia so ono nso anhwehwe akira kwan a ebedi nenya na memetie na bia me sori anopa bi ne enwumre bi asese me bompa yegu nsa ansa na mapie ewie janom bobo abosom bi di na me nsa no egum sa na store na no so hu baba betenam se wo frɛ no sa honhom so bia mafrɛ mo bia mafrɛ bofo gadawu mafrɛ tian frɛma mafrɛ kwakumosi mafrɛ bia esuo bebre omu nyina se so mbabetenam dabi ye wo de ono bia woni komfo esese fra wo frɛ ni nyina ono so betena se ma omu betimi ne nakasa se nipa so se da bia oboye dingu nsa oboye dingu wo ye yi se kwotena na nkyɛn kɔwɛn no de behia ni bia boa no oh okay enti wono ne nipa every blessed day bia ba bia ba ko bi obedi wachi wonya bodyguard no enti se bibi beto a ogina wo nkyɛn o obɛbɔ ho ban obɛgi wafiri onso hwem ɛna ebra ato wo no wo de wonnim kura se bi a suma no anase bibi di wachi moment a bibi betima be hye omu na wafa nsuo di egu from that means e bosom no ono na power se fa nsuo we frɛ me bomidin at once say na moment no wo bo hu se
se enkrofo na atwa ho ahia se ye bekun kura obefa mu ten akwa bra obi antimi na ohwe. Okay. Bibi ayeye bia yakoma ne ya adwene gidie ne ade. Okay. Enti da bia wo frɛ no bompa ye no kire se gidie no ɛho na ade awura. Nana Matias ehwe se ebia me ya so nani ana me yoyoko na me aduanani. Ana me bretu ni. Bretu ni sa enton na me bontumi di so. Na me hwe se mia me fie amfa nse me nana no. Me besi omo no. Komuso kogigina ya be fie ho. Se gina ye no ana se tumi na wo ho no. Se ebo me ho ban se e kan se ebusua de na me nton na me bo na no so eze no so di machi. Ne da se tumi bi wo fie a na se tumi papa ahonhom a wo fie ho nyina bebo abusua no ho ban de ebeya honhom bi besole atia obi wo fie ho yese ebi amudidi amomani bi ni mungu no so nsa muntwa abo ama no mode muni wa ne se motefa ako but wunim se honhom so wo fie ho obesole atia wo senye sa se honhom wo fie a bibia nkere se esese wo solitia okay jese wa ya ade a enye na wada rumo gina ye no fanse tete na ye na nam kwaje be hye ho na ye ne nkirima ye ba ye nim obi anso pe ho anamo entuye ewo ho na se bia mamre na bia ye nanam na mo ye ma no se ye nyama na esese oba be fa obi wabusua ni mu ye ti se bia ode ne koma na pa se maye muwo suma wo fie menka na sa na se obia emfi na gina ye na yesuman gina ye yesuman se gina ye de okay se nana mu gina ye wo hai eno ne abosom ne nyina wo mu ani o ba bibia link no eho ne firi okay enti eye gina ye na yesuman kese a eno ene wo fie a boni bi e ba ono na eje papa e ba ono na eje so atiase enti se opel se wo fie ho na se wo wale wa obetimi aware o ene opese mu hunu se sa de na wo ho no se mu ma na aduani di na emo mfa obi a fie ho nso a ida se ayale ebesisi obasa obehun se first na sa yale basa no enima busuam ebetimi abesim obi betimi abodam wo ho amye de na ko ba bia me abesim se sa ade we ye wo mu fie ho mompa ho asem ni ya mo ho ntom okay gina ye ne suban no benim se de ntia no mo so mu gina ye no tete no ene se bia BBC ananka asane obi so na yi a kire wo mo eno na me ka se bia enye ni nyina ne sane obi so mane ko yi kire enye ni nyina hwe ye obi wo ho a ne komfo akura wu fie ho ebe 20 years ni emfa obi a se onfa obi nkire se mum enni kwa se mum na aduane di e wo se da ni da nyina mum na aduane mo bo no so mpaye na se e wo pepa se oyi komfo a obeyi no se onyi komfo nso a obetimi aye niema afa ne chiame na ebosomfo so na ne chiame so ba bibia enam se oni komfo nti e wo se anytime bia obosom pai a mokọ ba bia bisa man hunu anamo a bosom ne pese wa de utu ebi ne mikro mutano ma bere watia ni wuye almost 40 something years ni wo omfa obia omfa komfo obi timbe gina tano afa me say omunim kwankura tano kura afa soka tano okay untimi me gina wa say tano afa tano ye tamsoa na opewa aka
to so di bubu be ho sa akoma ka enya no kreda was me papa mu fie die be 30 years ni nkan wo bia eno che se won ba biem ana enya se won ma biem onya de wo pe suma de enya se won nam anu atam obi a se de wo pa o nka wi ase nka obi a be kom abosom ahonhom no omo do so papa bana na me hu ni se tete ne ye se de mpenifo si bi ka o masem na tete ne be ka se ye wa amanya konfo na enye bebre se bia be ba bia afoma so a abosomfo konfo be ye 20 ne bi omo na ye ba ako enso sisi e menim se ginaye na ye nanam gi be hihye fie no asisi de aye bebre we hu akola keto na aka no we hu wie na aka no we hu wie ginaye na hihye fie na sisi e fan kof walwa no kof no ne doso first no se ekase konfo we ekoma na ahonhom no edoso okay nipa baako ba sei obi wo ho a ne bosom kura pani betimi asane no ebi a be 2 years bi a 1 year no nsane kura da so ho enu nti se de enipa no first no nso ne nipa no so se ne enipa ne doso na honhom no nso doso obi anso pa adwuma aye obi e pa animonyam nti e wo se akomfo no nso ye den e doso first ne nipa no so nti se komfo ba akote aha ubako no nipa egu no so no bebere na ne ho kire no ne ya enipa ne doso mo no saa na ahonhom no nso e doso nti akomfo no de ha be doso kura che se de ewu mu na emom ye wo papa ne ho apone afo na sana na komfo ba akotimi wo abosom be 10,000 eno de ensi maame na be de na o ma ba so obewu komfo ba akotimi ene bosom be 10,000 na bosom 10,000 maame na bosom 1,000 kura komfo be na so o bosom 14 14,000 o mo dam de na adwene ye kle ebia na o yale na o keka na nsem bisa high fever nso tim mani pa yesa o komfo ba ko woni ntimi nya bosom 14,000 na Ghana ha Omo akom tete kura no omo obosom 10,000 na 7,000 so komfo abas eye empatam ha nyina ye komfo hene no wono kom ye nam ya kwara obosom 1,000 komfo abas beti ma begina ho se Ghana mai me bosom eye 100 wait maka even bosom 20 kro na obosom akwenya bosom 14,000 ada wabadam na odo mugu hiva na 14,000 no no mo ba so me sa anya enipa etum futuro gu ni pani enipa etum futuro gu ni pani o na bosom no ba akokura ba so be ye adwuma koro no kura no na wo nipadua no kura etesen na bosom maako du asane wo so at sport na de 14,000 na e ba wo so ade enti se bi ebi ko leave ebi ko de ebi ko leave na foforo ba bosom a mo ye bosom papa na mpanimfo no kura mo nsansa na sa bosom kura pani pa no kura obesane na ade bi a kire so wo fie nese so obeye sa ho adwuma no because na oka na san so de na eme so menti ase because etemfrem o motu ya buru 14,000 etemfrem ma o motu ya buru 14,000 woni pa ba ko enu mom de woni pa ba ko njan na dabi obi a jiko ni fie sanete nti se wonkwa na bosom 14,000 na 7,000 ba so abodam ni pa ko o yale high fever pa kese ne da no so na bosom mako 14,000 o ko fo mo hina omugu fan
omo wo fan omo wo mubuom omo wo mubuom e woni fie ana omo tete kuro foforo so ohia omo ana omaba me bisa na se bosom de untimi nka njem se unni bosom twa na osore ya no aba ho omo de na wakase mo bosom 14,000 de se omo nyina onye omo twa adenti na unni se ebi wura bidiem ebi wura bidiem a wo ka no yetimi ekure bosom a bosom bebere timi betenam utimi fere omo nyina ho bet anya bosom 14,000 ena de wakuri bosom a wo betenam se wone ne nkrofo nyina ye bosom a wone ne nkrofo ne ye adwuma untimi nka nkire me se wakuri bosom na tano bosom enso betena bosom a wakuri nim na what they say bleni brafo enso abetena bosom a wakuri nim na bosom na one brani no nya adwuma ba ko na omo nyina atefa ako ade inti wukuri bosom a no wakofa gada na ade natenem no wafa ati amframa na ade na hyem no wafa nkoli na ade na hyem no wafa na wafa omo nyina hyehye saa adi gina ye ba ko na wanka saa ade menya no ma o ebede na watenem na se suma ne ba oni meba o oni kanaman na se de odi kanaman ase wo pe kanaman a wo betwa aguhe nti se bia me form omo di kanaman nyina me ye omo gina ye baako omo twa baako omo di kanaman nyina betwa omo twa wo bedi omo twa baako saa na wonim se obi nso na obi ani nhia ana wonim abosom ne bi ni bia ni nhia ngasa omo sa honhom do omo ka onye se omo nka se sei be o ya de bi na me mpa me mma anye bosom no ye bebiri a odi ewu bebiri o ya mfamfiri o mfamfiri odi ne bone a o mfanche obi won so ahumobro onum nti obaka anje se de o ya na me nti ase okay edenta wantawa nti untimi nka anje me se chinchina waka mo nyina agu baako bosom 14,000 de o kwase sa o mo wai na Ghana ha nkwa na akwam kura nka abenya 14,000 bosom onkwa akwam Ghana ha kura 14,000 ubenya na konfa no chena na bosom yesai hani de yesai konfa no chena na bosom yesai de minima ne bobudro nti ade na de onima ne abobudro ono kura oye wiase nyina akwamfo pani no ne bosom ba ko na wo de wakofa bia beka ho HD ni na wo de 14 wakofa bia beka de ho a wanya 14,000 o ma na bai so o mo na bai nti 14,000 na o mo nyina aba ho afi bia bi beka ho mama enya no kure enya no kure ba bia bosom 14,000 de na asem we de na akom ne nkyere hu o ewi ase pa eno kure de ada na nipa mpe no kure ka sa de wo de wunie enka ayasem so na me de menti ase onti ase se wo bosom 14,000 onti wo unim se wo 14,000 bosom go ani eya wonyi bi megu ayi TV so ne yanhwe 14,000 etwane nyina enna se wo ade no na ade no wo ho de ase wuyi abekira wo nsuro enti no kire se sumama ne de ye hu ni nyina no so ni nyina eka gina ya kese ne yedi sumama gadawo hoi owone nkura bata no mo ye adwuma okay enye ade bia na wo soma ya na gadawo no na de akiri na wo koro owone ma ho kunne kura ne ma holo enkoli chale omu nyina na ye kunne ma no omu na so osoma wo akokora de den ena wo koro enti se bosom 14,000 eni yese ne ade bia ni ho yese o yema ne fom ti so mo ba se bosom bi ne ba bosom mo na ma obia mo na ma pem ba ko se na pem no kire se o mo nyina na ma pem enti abosom apem no mo be ye wadwuma ama abosom apem no mo ba no be konfo no so no ma be ye adwuma no o ye tro na saa konfo kro no me se o ye tro opa o megina
Babia Ghana mam ha babia no omfere ye nyina na ye magina ho na onyina bosom 14,000 na megu oni enhwe na ye hwe se bia o 14,000 so nye ni nyina gina ye no wo e na 14,000 bosom de na mame 14,000 na ayem ade minum se ye ana 1,000 kwa 14 na yesika unum na dodo enti na ususu se akonfo no bia wo bosom anka be ye dodo be se 20 mami hwe bosom wo baako na adi ni nia o chaapem nya bosom na abetu agu obebirebe no ena kire se wa bene uni ni nia onye adwuma bia so ena me kan se bosom kura wo mu yenum miensa kura pani no o mafie basa ye wo bosom a ono de waba se adwuma da bia me ena me de obeye bisa ti sem fanama hoi ono na ye bisa se gada wo fie kura na wo ne komfo a e bia wo mada mo ba fie hai da be mpre dodo se na wahu se bi ma asifom ana na nka so asifom mpre dodo se sanity last year ba this year nyina ya huni mi no enti enya ade a saa abosoma mpanimfo no omba basa obeba fie na ade a eden na mana be okay ana ade bi a kire mo so na mo afere ne se sumasi ana abosoma sumasi enne de hia wo fie se ye no bedi fie nkomo abosom pani na de bi ahwere nso ene no ni bosom a ode ye adwuma enya bosom pani de ne ye adwuma akokora a wono tifie hwe boban hwe niema sese mo ye no na da bia hwere de wona ebe ye adwuma de sen na waka asem ko se tem from de on de bi obesi fom enframa de ne contract no no ne contract no ono won home 24/7 on nam sa adwuma no ne ho pe se wo ye adwuma eno je sa wo so mpenifo no won mo mpa na sa bla no mo mpa enye bre hwe etise ye de ba honam mu famu a police fuo wo hoi da bia what is a commander to obi fie se wo kwa kwache no onye se adwuma no commander de otifie da bia na nkura osoma monkwa yese na otifie na da bia commander asole na waduru nguram me kwache am Roberts commander tifie na waduru ha yase wo case aba mbecho obi kura bi kun wato atwene na yenhwe gina ye no na yemfansi ebia nkomo aye didi ya na bi obia akofi ne man koye ma na akofi na ko hu se bia tete no mo bi o ma yi gina ye bi wo ho a anamo be ne sese wotu anamo sese wotu ni se so fansa no de koguso ana sese openim dini ana do hu na de sorry se woni mpa ye bo se wo ankasa opese wo hu tumi no ne kase ne nanimunya nana osise onimpa ye bo a onhyase onimpa ye bo ugina ye ne so kire gina ye no tumi ne se opese uhunu se ono na edi munya onyi ne ho adi nya dan enkire wo ana wonso daye tumi bia wabetena gina ye ne so se bia ade na si ho acha amoma na aduane ne enti bayifu bi wo mantem ho bayifu bi wo fie ho wabetena so wona di ne ye adwuma eno nti o bompa ya kire ne se tumi ne wo ho ne se bibia abesimu edi munya ewo fie ho no se wono na eye sa omamu hu na amamere ne amane a esese mo ye mano ehoto no na mo so mo hoto mo no onkyere mo se wo bo sa ampa ye ni wie na se wa anya mu aya e wo se wo pe obi a onim fom
na wo ko hwehwe mu hunu se so gina ye na wo me fie ho no enu na edi mi bone no ana honhom foforo abetenam ena edi sa bone no na wo hwehwe sa wo hu na kira kwan. Okay. Pepa cha sa wo hwe ye na se bi ohu bi wo fie na wontimi ntu ana ma na number de da so. Na nsa wo be frɛ na bia ebisa bi ni ade ni ehu bosom kro e bia wo fie fo no mo nka e bia meka se mo wu o maka nyina mpo no mo nim se wo mo nim ne din we de meti se no mo ka se ye se meti se unya ye a na unya flow bi onim de wo wo aduru no kuta bosom ankasa obetimi a che bosom kro no tumi etu em Fred wo bosom 14,000 mesrawo do wo bosom 14,000 no azan no be ye wo oni bosom 14,000 esremu a hwehwe de wo bosom ba ko no wodi nini no wo ka no kore no wo mo wawo hwehwe de wo bosom ba ko no wodi nini na wo mo wawo George nchrefe go man yakram enani jesro kwaba nananom som na afei no eniema wate wahu na opesa woni ye che no eba ahemfo nsam efie nsensam afei so yesetiti obi ka titi obi kire emudo empenifo betimi etie ubetimi afre line no ye betimi aba onchen ne aba beje nchiremu ye betwa primpenifo ahemfo achiamefo ye na omu bedidi enkomo afei so se wo kro kituom na se wo hu ensuo bi a na bakosem a enye nsu kese na ye nsu kitwa ewo ukrom tetesom eno ena ewo ho ye betwe epri ye na nanom akonfo abosom na ankasa ne na omo adi hu komo ubetimi afre ye beba ne na aba bede hu komo